Radisha onyamemba edon Ibrahim wo hwe me Radisha pa no nya okese baby a wo hwe me free bia Radi onya okese pa se don yin Ibrahim no nso no wo hwe Jesus in charge asafo na enshirana ne mapa wie Ibrahim ode ama prophetess was tina watchre na nyuma pa ntinye ono na afa title no na Radi na de ama no se hunhum maame na hunhum nyuma ode ye eno ebeye de ama yen enti na nyame de se din ne ma ne shirana wo se de bia wo follow na wo hwe no share our TikTok, Facebook, baby bia. Here I be Fontaine Town so dear. Bukwa obo prophetess Faustina Ochira. Ube semno near my padans yet yasia erade efan so ede ye ewie bremu. Na so betu na mabeba na wanya wo chefa ewo adansie no na se nwosra na ehwie no. Nso ba beje wo de. Edon yim ne breyimu de. Me maame ebi bedi adansie ne. Ye pon sorry enam se da bi adanse e obedi ye die ya pon sorry mbese me ne twetwe nkomo kakra fa na adanse na wa ba bedi ne ho enti ka me ho na yenko ne nchen yenko ma na akwa aba so nkokra ye maame nyame asumdwe nka ho so na mpom te sen yesu adom de radiase enne kwasie na enne no obedi adanse bi wa sori ho e fa wo ba yare ho na eno na ye pon mbese me no didi nkomo kakra e fa danse na ubedi ye no ho na ye bisa se wadaroma oba no de na ye no e frame Dickness Ajewa okay mbajo branch Accra branch okay na enam last stop nyame adaroma na me wakra na me be yare me de na kwa hospital bia antentam ya wa ne ho ma me frame se Dickness mpacho Bamade na fa wo ba ne bra asante achema agogo. Okay. To yesa me fa mra apamu fie. Ampa me de ose yoye na ma na me bo ma ho so e de ne bai. Mba cha wo ba no wen. Me pa cha me ba no woni. Okay. Abari eti. E pa cha an. Ah okay. Okay. Eti abra ye bedru ye no. Na nya asam ketua. Ya wo ma me hu ya pe no se da bi. Dickness mpa cha Bamade na fa wo ba no ekoko hu agogo hospital. Na oban ma hu se ne hu moje nyina asa be uba ye no fra kra ba no se ko fa ne ko hospital no hu se ne moje nyina asa wow enti ampa me hwe yeso na me ba ne nsam nyina ya white kan ya wo hwe oba ne nsam no na ne nsam nyina ya white na ni nyina ya white okay eti na me hu se ne nan na soso ase no ahya se ese de epeja ma me ka asem no a wo afi na wo be study uba na hwe niema ho na hu se nsesan ya bakola ne mu nsesan ya ba ne mu ye eti ampa o ma me de ne ko enti me mre ekwaduru ho na mo no asem o kan ye no wanyi be doctor na nyi ba akokura mfrim asem hu ma me kan ye sesen ese akola ne hu moje nyina asa no ye ko ye na doctor na ka asa ma me oba ne hu moje nyina asa moje biye ni ne ho asem na ma me ne ka kire wo no uduru ho no mo se ne hu moje nyina asa enti ampa no me yam shimi ye se nyame nkonkro di ma me ye adwuma mpa ese ne hu moja asa na already ne me kwa me akra na me wo me de kwa hospital no wo mo anka nche me se akra ne hu moja asa we de twen ha wodi kan de na kwa hospital wakra ya nka nche sa kola ne hu moja asa na kola ne yale akwala na yare na huhu ma me frɛ wo se fa akwala na bra gogo enti wo de ne ba ye wo hu akwala na no se no ase me fa ne kwa hospital na ne hu moja asa na nso de na kwa hospital nso ase me de na kwa hospital akwa omo se ni moja na so ate na omo anka ncha me se awe kwara eso me bedru ya na okacha se ne hu moja nyina awe ampa kokodu hospital na doctor ne se ma me oba ne hu moja nyina asa ti se wa fa na ma na echeri fie kakra bia ka emfa sem papa nye de embrew na ti se de nyame di fo kan ye no pepe se akwala no hu moja ana se fa ne ko obi na no afa ne ko ne ma ne moja no na kire se de ma me ne kan ye no so ekosi mu pepe ti ko na doctor se ne hu moja we na doctor se ne hu moja nyina asa ti se me de kire ya ka emfa sem papa mreme ene kosi sen ano amoma me moja ni bi ti me frɛ ye di fo na obompa ye ma me na osi bibia be ye fine ampa nyame nkonkron so nam ne so ema amoma ne moja no
bibia so aye fine e me nne me ba no enompa na ho akokwa no ene nam aba me ba no ho a na me hunu ni amen kancha last stop pasafo ti so ni awo ba bi na se wutie yenyi ya na ka first obi di adanse ya na ka menyini na so ena me bayi die nsunti no ma gimadi asa wo mo nyi asam ni no ebi ne ana me de na menyini e mani saa agisa me di mani ahu na me hu sa ade no ampa so me di mani ahu ana besi eso ma bra bom na se nya last stop nyame a anka me ba no anka ma amfa no na so last stop nyame ena me hu ma me no so se me hu ni amenka eti wa wutie ye na wa wo hwe ye wie no dia atu ba biara dia atu kun dia atu wankasa wuni pedua waka wo bia wonam biara no dan wani bra asante achemagogo wo akra so dia akra branch dobro gono usia wo behunu se odifo no ne sambod ebo honom wudu ayi achiaman cemetery wonom a drugstore ho sambod bo ho fa wana bra na kra no brand bia no se de enwosra ni hwiegu na yare se koso ne wanya yare bo na kura bi bai e wa kra branch mama me no wona ma kwankyera ka me ensa peso no e ma ni nya na yare sade a dia property bia no fa dwane bra akra branch wo akra bra akra branch wo kumase so a bra kumase wo agogo so a asante achema agogo ezongo bomade na bra so da kase wo beso bebe di na wotwio na wotwi mienu o opese wo bebe hunu nyame ani monyam a bra na nyame ani monyam eye adwuma e wasante achemagogo nyame ani monyam eye adwuma e wasante achemagogo de Genesis ajewa yeda so nyame hwa na odofo ebre ni don mu erade nya okese eni achinye wo so wono nso na wo ye chinye gifo age se wode nani ahu pa ansa na waje adi enti medofo ayaresa de adoma chede no wode amma na yehunhu maami awieye bremu a ode ye adwuma na wako doctor asem yehu na doctor hospital akoye na ye ntimi ankasa kole moja short ye man moja na ye yi no na wo friend se fa ne bra oba wo se fa ne kwa gogo ne man moja fa ne kwa hospital na e yam powder wa na doctors wa mantam ankasa mbapa ensi enti e kire se hunhum nyuma no wo ye hunhum nyuma no na nyame asama ni die ni nyansa de ye hunam die no so no wadarete wo se kwa hospital me ye hunhum die ba we ni die ko na doctors enso enkotoa so erade onhyira no na onye ne kese onkoso ma ne dom no endoso bebre enti medofo mi sister ibai na tikoi de Genesis ibai na tikoi na sa wo hwa kwala yi a ai no afon chan de wotiwei no afon papa na minim sa anka mi video to honom na ka mi kan sei na ke beyi ye no aba na ka se de wasa ye no ke ye san ye no so aba me hunu se de ye kan nye kontompo bi ene ye ka ne ho ato ne pa papa ne ho ato ne pa se de no wantimi ni die nyina ne watimi didi yo wase ne ho ato no me de me hu se minim se bia oda so hwe ayaresa na ze wase ne ho ato no mpo no enti medofo wa won so wutie na wo hwe edon ne bremu yare bia da wo so ye hunhum yare honam fam yare no de hu ya ne se obetu ana ma obeba na wonye obi a hunhum ma me no hu ma me nka asem bi enkyere wo mfa ne ho se wonye obi a wo de ade ne ba na ye honam fam a ofo so woje atena wo so wo hwe ade ba akono no hye nso ye wo adifo ne nsofo ne bebre ade bi wo ho na ehunam fam awosan ko mu ka kire ye se yenko hospital na doctors nhye ye na so mu nya ne sa no magye ato wo sa ye mra ye hu no maka yati kwa ne akwa ya na wo bebre na asofofo ne bi gibi mu kra from nsam papa because ade no e physical cross e spiritual hwe moja yi die ye o kan so mfa kwala nko obeka se fa ne to awrade de moja no beba awrade ne moja beba nka kwala kama ne wa free nsa ba oba ye no chance da bi wie ye moja sam fa ne ko ne ma ne moja entime dofo se ye nya difo ne asofo e wie ye bremu amomaka no kurese yi a kire ya ka ye mu bi nkwan free nsa mre ko aye tam ne ye brenya den enso je medofo tutu anamo ne bra na wo ba na ye hunhum de a wo be yama wo na wo ye hunhum de ne ma wo so a na bia na wo hwe no wa ye mre wo hia moja wo hia mframa bia baka chose da bi ko hunhum de ne me ye ko ne bra ko ne mfa moja ma ko ne mfa nsu ma wo wia na wasan ya ba na mato aso ama sa wo difo we ehin ne ebenya bie ahin ne ebenya bie age se etu anamo na ye duru Kumasi branch ye tu anamo abu akwa akropon
kuma sifia de bia etu ana moko ye be ya sa odifo no san so ne etutumirika ho ani etu a prayer camp no na meka se hule prayer camp no se hule o ma bag so na be piem ho no atwe aba asante acham agogo o ma bag so na waba ho ene ye be hu sa odifo kese ya nyame ama ne nyansa ne nimdia wode ehwe nyame ma wontena ho me ye hunhum se ma hu de wo ho no se hunhum obeya ma ye honamfom so obeka se ko enti na doctors wo ho nyame amom so nimdi omode hweye ko mo ho eye omo adwuma na ono nso de ye ono nso adwuma no waya ma erade wontone nkom emfa maye omo na ma bere poso emfa ifise wo ka no kra so na sade ya kana kra so ebena da bia tutumirika esiwa masaman na wo se wo kwa dobrogo no ho no me se me dofo we wo de wo da se number na etwa guo no fa number na o mo be kire wo direction na wo be piem wo ho na erade abasa eni tumi eda so ye adwuma wie ye berem hwan na ka kire wo sa yaresa nya adwuma ayaresa gusu ye adwuma enka wo bana na moje etu no no finhye bebre wo so Yesu atalie mu keke na wana Yesu se bibie tu afiri me mu asuafo ne se Yesu hu nipa dom se we de hu se bibia so mama bibia tu o se matenka ayaresa tumi no eda so wo ho ye adwuma nye tetemre ni mu ene da so ho erade nhira wo sa kwala yi sa de yakwa edekina se wada roma ebebi sa otisima sa wo kasa odi adanse no wo kan sa woni erade wo hye erade bobi na ya na nyame difo ye huhumu ame nyame ama ne program chenchirenche a eduru ho ama me no ni adaje eye nani bre ni gie ho no ye kunafo be nipa be de wo hodoye emobrofo ne mmerewafo mo amodidi demu wo munyina wo ye o madoye sa program ne de wo boss say ya na nani age because a program kese ya erade de ama na wasom for so many years awogusu ye na wo kasa wo kan se program no emu a eye fa waseda bra ne din fa waseda bra e di fita ene de rade ase no wo kan bibi ese fa waseda bra no mpacho kana tie for enti yo etie for amotia ye fa waseda bra no de enya sam ketewa etimi so mi share rade boss e wasami be yare ya fa waseda bra ni mo no ena mi hye fita ade ma seda de no e de abre last up nyame okay ye de kenen se wo hye boss for waseda bra na ya seda chenchirenchen ya emese ye duru ho ane difo ye hunhuma me no woni adaje enti wo se anumu no obesan de ne bana babiem menim se anumu ye besan na ye na interview we no part 1 for waseda bra be part 2 wo de na baiwa no ba be kira ma wiase nyina hu sense san ya eden aba na erade tumi ye adwuma erade nwosra ye adwuma wodi achinya ubewu kwa eni achinye tu anamobra na hunhum nsam no eye adwuma chen honam fam ensam erade nhiraw se don ne bre mu je wo bre na wonya adaje etie ye da se ne se Kristo ama ye besan ahia ebiem